ene ya me no ekase no yensa aka video bi na video no yensa aka no eye yende se video ni yensa kan ye no ya twentwen so a yesi bibia wone bre a ye de eye enti bre na duru se ene ye 2nd January no 2026 ye sani video no na ye de tum na adofo ne atiefuo eti ekire omo adwen edema akofra media eniti enne na yeda edi nkan oni akofra media ahia bo modena so be subscribe amayen o subscribe wi a o notification bell no na wa turn ne on edi amayen say video na oba behwe ne bo modena so obe share to all media platforms edi amayen afefa wo comment bra wo comment section no ase ho fama akofra media sene medi kan no edin no eye amono video ben ena ye ba behwe empanifo se yesoma banyansanfo na mmom yensoma anamotenten ena ye wo banyansani na panyini Kwasia ne panyi jimifo eti ase eninti no bonwu se opanyini tifie pa na ye da bofra owo emfie be se dunum na ye de na sie akunnya so esan se ehunu se panyini no na adwene ewo fom na mmom abofra emfie dunum no adwene kitano no enti obetimi abu eman ti ese ye de akunnya ana abusua akunnya no ye de ema no obebe bi sasa amono asembe na wo kan na he na wo de asem eko ni nyina ne sen yebeka ya empanifo kan sem bi sese aboa ye frɛ ne aboa so no otofom a emo aduma nyina di ne so ahwentwie ɛna so odipon tutu a kwa abafrɛ eni si na nan mu na ensem no ene ne sen ni nyina ne se yenua ba ye maame yade nyina oba akonnofo oba nyansani a wokotwere konkonu mu a wone Esther ene Abigail nom ene eboboso me pa kire ye maame Akosua Serwa nia oso Charles Kojo fosumu ewe Germany a asase so hey Germany abontren hey bua no man be ni din be sesan ye a ye be frɛ no daddy number ni din ni tenewe wiase afa na nyina ene wanya ni ba bi koyi edie na asi na edie be na si wo sechiridema se a amantumpan anana ntumpan ye dede osofu bia ye frɛ no Kumchacha mompem na bati emayen Kumchacha nsem bia wakanfa ye maame Akosua Serwa ho no ye kure nyame anim ni me amono ene akofena media ye followers ene emanyansafo ene memanyansafo nyina no omo ani anye ho kwanya Kumchacha afaso akasa ye maame Akosua Serwa Kumchacha ye obi a oye ofre no ho so called mind of God even kura no so oye prophet odi ba ya kan kasa mu a odifo nyame nipa na kwanya Kumchacha afaso akasa no nyame na kure nyame anim nie embanifo se abofra a wo se wo mane na anana wofo ena no bentoa empa no toda opekoto abu ni Kwasia Nyankopon hwe wotunu mu na mo mi yankon nkonkotie Kumchacha ne nsem a akasa afa maame Akosua Serwa ho na mo afa ye ba na ba beduru a akofena media ene amono baako America sei no yensoso no ye betuntasu kokko a kire Kumchacha so called prophet Kumchacha mo mi yankon nkonkotie Kumchacha nsem a waka afa maame Akosua Serwa ho ye ba ne ye ho no ye be ba beto am Akosua Serwa mo ye ni pabonefo Jan despite na no ntano aboa despite wo busuo ma ka wo mpe nya yo so me and then how that despite and then how mo busuo pani din sa na bre bi e twam mo ja so to Ghana ha ana police hospital 37 ni kolebu so won ni moja despite media and wo wura de woni on TV announcement microphone by police depot my doctor for between moja koy that no so what you and despite no moja one mo sin wunni no se aboa di enyame yesra no ni pentumi se ne da me di osofu Kumchacha wo di wo jimi a bebo me di wo media do so mapa be twitwa so throw left and right apapa woni so left and right wo media no so a me da ma boda mo mimi no maduro ma potam wodi ebra kwa sampani ba me raho
se me kase me ho ndwiri mi ana me boa ede ebe ntina ma me kase me wura ho na me ho adwiri me na minim se osofu Kumchacha obekeka kasafin ene kasatantan ana Kumchacha wakwaje adamudiye esan se wodi akwa wo kasa na wo Bible quotations ya wonhwe Bible no mu na ensoso no wo quotations no ma asofo omo abo degree na omo akọ school so akese no omo ntimi nka ne sane ya wo Kumchacha wo kano no na afedie be na aba ma Kumchacha wo bie wano na oba wo sane na bosom ofa Germany asase so German abonten so awoyimu snow yimu aboa bema enye manya na betimi ayesa ena enye mema nyina so kra ne boa omo yonko no mo nanso mam Akosua Serwa ni wayama chaskojo fosu emra wo hia no na ni din ni sebre ebesisan ye na mam Akosua Serwa so nti no na ye be frɛ no dadi number no ka bede enye na yeyie eni sumu na so na ope abua bia akura ne na di ahurusi ankanya ne ntontom biti se Kumchacha wa wudi kura untimi spell udi Kumchacha no untimi spell ena obedi mam Akosua Serwa atem na se mam Akosua Serwa ye wo yira nka Kumchacha ka wani beje nka o kasa nka o do sa besi wobo sanse mpanifo sa aboso ba na majapai enitina ma Charles Kodofosu wo hia mam Akosua Serwa mam Akosua Serwa yi odo adi e kire no ma ni din ebe tese wo wiase afana nyina ma mudua bi ho abra etese wo Kumchacha wote Charles Kodofosu ni din numba no na afa ba ne sen edi ne si ya Kumchacha ene wo wudi mam Akosua Serwa atem na wo kan nsem a ensese wo kan edi kire mam Akosua Serwa aburochire krom ha yewe ni Germany ha yewe no me no kasa sabiri no ene me sorry ya me kɔ adwuma me nam snow mu ne kɔye etigu so tam yewe mema bebiri omo ba aburochire Germany ha omo hyedem omo ye Adidas emane na ekɔ na omo aba abehwe wo omo adidie mu omo ntade hye mu omo num ene omo tie omo befa bibibia no ema binim na abo aboso ewe Germany ha omo boa sa mema no enti sa mema ni bi na eye Charles Kodofosu dadi number ene wanya ni ba bi kɔ no ama na wo wanya kwan a wudi mam Akosua Serwa atem wanya kwan a wudi mam Akosua Serwa atem se meka ade a mam Akosua Serwa waya ama Charles Kodofosu no na busiafo ni na busia panyina odan to ya obegi yayiye ni boss no wontimi nya saade no ema no wofase no na wo Kumchacha kura no wontimi enye ema wuwu nua ba ni firi yafunu mu baako na kampesa abeto wo ba Kumchacha one ne da sore na Kumchacha wo fie wa busia mu ensem egu hono no waka wie ena wo ba bedi mam Akosua Serwa atem boni be ne mam Akosua Serwa de ye wo wade ebe no to ya wantua wona se nyame afrɛ na mmom ene mesinipi e ka kyerɛ wo se Kumchacha wona wafrɛ ho onyame mfrɛ wo esanse ni onyame afrɛ no oka nokore na otwe ne ho firi sum mu na wogina han mu ene Kumchacha wo do sofu dwuma ato nkyɛn wo ye TV presenter anaso ye radio presenter na enye me nwanwa esanse nia sa radio stations no a ukoso a udi mam Akosua Serwa atem no omu nyina no omu ayi mam Akosua Serwa boni aye enti no se wo ba bontene na se ubeyi mam Akosua Serwa boni aye a enya me nwanwa esanse ni wanu adue na mena di pen wa ma ni so amana no pen wa ma ni so amana dware pen enam so ama ne wagidi kase no enne ono kora no wodan nachi sumase ekogina ni onye hwe no eho no kugina ye eboa no enti Kumchacha so wo yesi a enya me nwanwa na mo Kumchacha me ka che na minu so wa bogi se no a afu a dwene ahye mu ma no na minim se
nyansa ni nimdie ewo utimu na minim se nyansa mu ukitabi na so saa minim se saa empanifo ka asem se nya omofu abogese anaso omofu dwini nyina nim nyansa na na mate ase esanso okasa wie na mihunu se saa wadwene dafom na nyansa di nyansa kumchacha wuni bi esanse wo kasa atia mam Akosua Serwa wo kasa atia mam Akosua Serwa wa wunsi kraso wa ndem muda na ye ma wudin so kofi cross spell ya wunti nu spell na wa ba be spell kwame anase afia ene wo nia ebinum di ye mam Akosua Serwa na ka wo osofo a wo fro ho se nyame afro na wo ti nyame ne wo members gu asa na dom egu ananse no na wo ye onyame adwuma no enka wo ma modene e ma medi mam Akosua Serwa atem na enya me nwanwa esan se asofo binim ne mpanimfo binim a omunyansa dafom dwondwontie mema binim no omunyine di mam Akosua Serwa atem eni e matu bonkase binim no omunyine di mam Akosua Serwa atem eniti kumchacha a wani ma sakanka bi achi se wudi mam Akosua Serwa atem a enya me nwanwa esan so ho bon ho kankan etisa boy friend nso nguro nsuo wo ka kire mam Akosua Serwa se abusia fo me se mo fa nchemu animu a eye meden na so se meka ensuo tapo nchire na woje wo ka kire mam Akosua Serwa se mam Akosua Serwa ni twa asiri wo de wuni no okurade yen wuni twa konko wuni kwa asamado no konko mu na kumchacha ufiri baaye wo ma me o fa konko mu osofo. You call yourself man of God. And it will Kumchacha me ma quotation bi na kokan Azaya. Osimunye mo amofra bone se papa na mofra papa se bone.